na ho kyerɛ kakra bi bae na me ma me nua sɛ wɔnye na wɔnte ne mfie 9 ana yɛbɔ bi pato so nti bɛɛ week ni me kɔ afum ho no yɛntwa nkra mpa yɛ no ho skoko na bra mo wate afa wiram na me saa de ne sika ɔde ma no 65 million me de na de ma no ma sa de 65 million de ɛsi ne ho na magye mafu no ma yɛ no ma yɛ ne yi adi mfie sɛ afiye wura fiye mu na me de sɛ afu no yɛ de ma no me kan wante ase me de kɔto committee chairman anim ɛne ne nyina kɔ afuom hɔ ama na kan wɔse tia na ɔnyɛ de wɔn tia ntina ma me de kɔkɔ no wote bag afi bi ate bag sɛ okay wɔn kan nyina wa fe no bɛ bag miɛnsa sɛ 9 ha ɛna wɔso wɔn tia seɛ tideɛ na apɛ sɛ ɛyɛ ma wo nti me sɛ me de batum panimfuo no ne sɛ megye ma ade mpanimfuo ka sɛ me sɛ na me de na ade so ma no a na mpanimfuo aka me de ntim fatu me ne nyere ɛnhyɛ me nsɛm yo ɔpanyine me mo akɔ aba na te sɛ ayo yo wodi de sɛ ya from yakubu awane na ofiri kuro bɛ so me free dua nkwanta akokɔ ama ɛhe paa ne wo kurom zabila yo asema papa yi kan de na aka fa ho asama kan de yen anokoro bi anim nokoro nim na onji ne koko meje ne koko o mo ne besia me bo ne besia na de na ase nokoro bi anim de waka to so no na me se nokoro nim kan se afu no a wodi mai no ya ntwa krampan ya ndo ho nye nokoro na ti say ya do ya tama wo made afu no mai no buna kibusumu minu na wo made mai ya doye na yati awiye de ba kuma akon ama san twetwa kokoo no kama na de asan to minu na ya saase a yan don wi ono kora aka one day do aka watima do wi na kokoo na ye ka say aye 2 acre okay 2 acre na ye wo ba ye da na wo ba ye na sa da na ye ya wada ba na me wo fie na wo ba no pa na wo se na me se yanko fie na wo se dabe wo kwa ne papa kuma ho aba na me si yo wo firi ho ba na me kofu me wo fum ho na wo ba ye se yanko fie na nkomo kakra wo na me si yo di kan na me twa mbodua ne aba di kan na me twa mbodua ne dur fie ya na wo ka kire me se wakɔpɛ busia ade abrɛ na ɔgye ne fu no sa asamwe wo kan de megane nsisi so asase me kan asasam wi dana ma wɔpɛ sika no me ka kiro se me mpɛte yedi sika no ma na kena na ɔkɔpɛ busia wɔ ba bi se me de aba age me fu sa tam no ka me bɔ wɔ fu no no sa ne de minti asie o se ono de wan yesada ono wan nipa bonani ni nua ba ni nyina na wo meyere wo medwan ho ni nua ba ko ba nie we so ba nie wono ne ye pinni ni nua kumuso nie ni nua ba so nie gewa na anye ono nti na ma wono de ne sada de ne ba se ono fa ne santim krata no ne msiyo aka ne sadia asam bi ani ho na di sikama ho na yakoye ho krata ye no 4 years na wo san abadan ho ne se wo ba gi sika wo pebusia ba se wo ba gi afo no de ono de meka se meti ase de ono de enye ye yo ade ntira wo ti ase enye ye de nti a meti ase enye ye ne se busia na dana wo ba na wo ka se wo kogi aban busia sa tam na hawo no to wo no na ban busia na wo ho wo firi bom ton asan kuma se nyina dua nkwanta nye kurum akura latinim na ho na wotimi ban hu se kwasiefo wa ha mekobu wa mokode ya ka ono de te ase de ka sikana na ka hu se me ye kwasia na babu mokode ya ka fo ne sikani nyina na ka me de bakya no me de fo no ne sikani nyina bakya no ade tia se ne ho de na timi na oge firim nsem se we nye merem se mere de ye krata wo kokofo no wodo ho me ndo sa me na me do afu no wa na wodo me na me do afu no ma ye kem opanyine won so wondo afu no opani mama o ka so wodo afu no ko ye miinu papa ya ye man dom yenche ene ye cheye ene ono no fa no ene wo ho ene obi so ye fa ene so ntimi kan miinu nyina bum me ko no ne de ye wadodo ho ti besi na ye ndo ho ye no ho ntimi de ko to asemi me anim no wakodo firo no ko prapra ba bi kakra
enti ye kwa ye behu so wondo aha so ye kwa na hu che wondo na otwe na na se efuo na wode ama da se bo mfie 9 ne so a obadane na ade ama no ente sa na onhwe se mfie 9 ne beduru na kokofuo na sei eno de wo kura nka enye wo de oh so meboa ono so obi de na ade ama aho kire nti na ode be see press sa eno waji sika afri wo hono o hwe se nke mfie 9 ne be so no na nka kokoo no ahodi wo ma obetimi ato aso adidie nti sa na mom ayo se waji kokoo no waji sika na wodi sika ma no nti kokoo na bedi wo nsa de wo pe na wo be ye ne dia obanyine ye ntwa ma wo mfie 9 ne nso eno wo ti ase sa ye free ha se ya tie ye be ko di akohwe se nti sa ye beji ni sika ye beji sika ma na mom obanyine wo no obi ye krata ato bibi so a untimi ntwa ho masa wo san beje ne sa tie na mom uyeye e wo krata ni mu se kokoo ade ma na wo so osiesie no sadia wo de ma ne na o be ka che se menu ne uye wo krata ni ya nya wo krata ni na mom ka che se yini ye sadia ye be wonsa be ka no na kokoo ne ka ma oni na so wate tinani ya meni opani ko ho no ifiri ho na papa yi kokoo dodo ho kakra timi ne wona asei eti woni producer call ye ne ye no okay otwitwa photos ni nyina wa ha ye behwe ye call ye no ye firi okoto asemre manim no yi committee chairman manim ni nyina ni committee chairman kwa afuom ho wo ka se ayaba afuom no ba bia eti kokoo no wo se what bag say oh kokoo no wo se ba woti ba ko wontimi nya bag woti perikope a wontimi nya bag se se wanya say oh ai sisi ekora na yete ya yabo yan tu krampo na yakira yabo so bia se na ba okay se oguso eje achini a ye bekọ akohwe na emu mama nka nche so no obi e krata na mo agree wo bibi ho a ebrede nso ya wontimi nje mfiri ni pa nsem ji se bia terms and conditions a ewo ho no obu so ansa ye betime gina eno so age ade na free ni nsem na mom so ye kokoo ni kama sade wo so ye no ana sade kuani ye na afuo dia na mom waje no ohwe se be sai no kwa wonya kakra wate e de tete ne kane de opanyine no so ye mpene so ma na mom se brane nso ye dia krata da so ne de opanyine e wo so ma mfie 9 ne so sana wadane wade ama na mom waje ye ne kwa bi so no sade wo so ye no wonya ne sade a yetimi gina no so aji free ni sam de nisika ma no na so obawie ne ndru se wonje nisika na wonte nisika no na se wonso wade asai opanyini sa so de ye ntwen ma ne mba ye ma papa yi nsisiu e na wonso so ye ma wonsisi no what ya say enti wo so wado a ya do ne na ye behu de do na enru a ye behu de do ne kire ye behu ana da agema ba ye photo twitwa ye ni nyina so ho ye de ni nyina be kire wo se etro na wo di a eno so so ye behu oba so ka bibi ma pete ma ka bibi kai se ono ka se ya gie fonu ya ndoi na me se ya do ye do de adikan na ya sa guso ye de e do kokoo buta ne se kokoo na tamana ya ka fonu woni maame ne ka fonu na wo bai na sa na fonu te be say kan akoma to yem wo se wado ye dikin abehwe ye wo photos wa ha sei eti ye besa akode ye to so mienu na asomdua ba ye nhwe se onsisiu esane se mo ye krata to so ne de e wo se krata ne mfie 9 no eso what ya se na wakoma to yem na mama mfie 9 ne nso ye a hwe se kokoo no be ye ne kama eno ho asem ne ye ne wo ka pacho what ya say enti ye besa akwa se de wo ka na size ha ni ye hu afutuo bi ne ye de be mana ana sa akwankyere bi a ne de ama mu nyina na asomdua ba me pacho moti ase mu nyina moti ase me se moti ase si ye be ko opanyini tiawa meti ase ye ko ye be ko akohwe because ye hwe se ono e bi ono so besia na okobo ye wo twia interest wo ho to ono so otedi akotwia aka no what ya say aha na mo tena se o de se wa de de a eno de ye mpene ti mfie na ne nso ni ekona kokoo no se de wo se okuani eye ni kokoo sa na wo ye ne de a o so ma mfie na ne so ansa what ya say na mo de akona nya de a ye betu ne fo jo my friend for mo betimi abem 0596 259 444 0560 180 880 Madaroma mo betimi afre na kakra mo wono
mode aka yedie let's just have boutique oba wani monyam ne nyina ne utimi bo mode nsa wode wani be kire wanwi bi a wo pe human hair ne nwi foforo bi a wo duru ha wo nsa betumi akambi oba si makinki natural twist passion twist ne nyina wo duru ha benya bi shampoo ne conditioner sa emati nwi so ye pa wo duru e wona benya bi one menhia ahimfie ne di nhwe ne mu fra 0535 933 996 0201 573 257 Midima for Herbal Clinic, Dr. Time, that's so. Doctor, our day a bread to your dear, so. A woman some dear, Udruha doctor, one joke capre, Yamea domina won saka be as there, Sefata nowadays, a common nom. And you draw your dear, your stroke, no, or to us, yes, it's a yadia, your tenant. Bema, Obama, so pejamne, you do, and I attend to draw the bread to swam. A boqua agogo, and a pocras and manira, and a woman we Fred 0244 774282 0500 72 215 Midima for Herbal Clinic. Doctor, time that's so Opemsuo. Yes, some asante mine. Yo, Papa, udini baby akase free. Pacha friend Isaka Sumaila. Yo, Isaka mamintio. Me kata free offer rapon. Yo, mamintio. Yaba masi me ma pa mo ba ma asante mine. Kakra me ka fa yenyo mpani no japade na ho asem na dan ho asem na omuko ho asem no. Yes, so mo o mi na boko pise ni pa na o pa japade no kwampo no ono wo kwaja ho no. Jo mo na boko ya papa pe ni no na ya ma me dan bi na ja ono so ni ba bi infinity into. De to so mi no mi na so wa je kokofo no papa ni yesira na ara. En se kokofo de o ji ada mo so wa yenti nti but e bi na ye mi na ho se je mo to kokofo mi ntimi. De so ko pe sika na afiri ba bi na bae. Yes, I want to make a cocoa million for now. What you call me, permission, and I will from come up. See the buyer, one of one for so a few. Opemsuo. Yes, Sumo. Offer. You know, I think I could punch him. Amen. I mean, Tiam Kunji and oh, offer went to be engine so. Opemsuo. Yes, so from the beginning, Joe, young quay. You could remember as a for a big deal, like I think I like the and I want to commit. Now, me, also, now they make it